said ya be betime mo ato ma kokko Ghana mu ensem aya homeje bia be asem no menya to base abow enchiremu Anyumre yi anyanum mienu yaji yegwa ewo eno ekua afrankuma studio seno ba tampa ni studio na ensem no yadi mu chirechiremu nyina da ebesom wo midin ene mame ekua Janewa mene adwen pa hene Kofi Mensa adwen papa na papa endi when mu kan afe Ghana adeshimama petakana efe yi wasum ensam no sede mu enchiremu esebe etie no yemfa enso emfa ensomwo na yese ensam no ase ede amawa na enei yade wo ekọ eye emrase bedwafie na udru eye emrase bedwamu a emrase bedwamu chiamehene eye right honorable Urban Kingsford Babin opanyini de nsem awodo ede atu edwa ene achese enye asemketwa opanyini nsem awoka nyina ne se eyem na sebedwafo mo ma kokko Ghana mu ya ene amaman awodo so nyina no omo asodie kase pa baako ene se omo behweso mema pepepe yo nokwari die ene empuntu atimi akoso e wo maman awodo enso emuo na wabro opanyini de nsem atu dwa no ana wo kyeremu ese ade baako kronpo so wo so eyom asodie kase enso mehye so bade hye wo eban na afenso no watimi wakame ene ayesa aman bi kwotro hye aman bi so ni nyina no ombeyese enso so entimi enkoba sasa de be ya asundwe ebetimi akoso e wa amaman akoto enso emuo na wode tudwabiem kyerem se obesere pa se titiruba no ne man kokko Ghana mu a esanso obi yesu na niwa wasere se emrase bedwafo dom keto dom kase no ebe ya ko onmu nyina no aya omo hwe se adwumadie bia mo enso ede beba emrase bedwafie bia no be adwumadi a ebeboa ma enkoso atimi aba enye se ade asem bia ba betodwa ne anim se asem ebetimi aboa pa na se ade a yepese yeyei ebeboa ma man na konanim nanso na obekom na afa baako wagina penchen ada ya yente ase bekom no na ebia de ba ebe na manyokuo bi nti ana wo ye saade no wachese ni nyina no ayesuba bia ohuni se ensem fata wo se yehwe na yesoso eye esokra opanyine ne to ne nkasa yeso na okyeremu se ewose aye emrase bedwafo won mu yeso metimetintim emra no ebehye na bo obi biara ho eban ebeboa ma hoto abo obi biara enso eso ebehye ama adesianum asetremu atimi enso ayemre na emputu nyuma betimi enso aba oman biara enso emuo wato asubiem ekyeremu se ayemrase bedwafo asade se woso mo hye no mo kutia ketahye jimdie kankan ene proye dokro man hodo ni nyina no wose ayasodie kase wose emrase bedwafo mo hye no mo ko enso etia afei woso mo jai pesami kumenya enso ede to baabi esense opese okyekere oman na ma pesami kumenya edi kan pe ene eda ne nyina no eye wonko awafu wade hye epe na wodwene wone mo wose akoba ne sanso ebema afoforo bi ne mu a omso hu ne se omso entimi enya eye oman no echefa no emanibra enso etimi eba na otoaso enso editudwa ekyeremu ese eno ene ekwan a sanhye okeka nyina no eye kwan bi osusu se ebetumi afaso ma ma bia nso etimi atompon akonanim opanyini di sansem we etudwa no na okasa ewo interparliamentary union jumedie ase de etoso mako eye 146 atese enwu dwumadie enso timi kwaso na some people the odi atoso pa no enso ene say promoting peaceful coexistence and inclusive societies fighting intolerance ni nyina no ene say yabehwe ne yaboa ama asomdwe enso etimi akoso ewo amama yahoduo mu na wenu obiara enso asodie ne etimi enso ako atia se obi biara enso fa hodie betimi enso esipi esi eta opanyini no ensem odi tudwa no sei enoka no. We are stronger when we act together than when we act individually. And even when our purposes and goals coincide, a healthy competition makes our lives healthier, better, and longer. We must therefore not only learn to coexist in peace, we must also work to promote inclusive growth and development by consciously working to promote the development of the least developed countries. Underdevelopment and poverty are some of the main drivers of intolerance, such as xenophobia, terrorism, conflicts, and wars in the world. As legislators, it goes on us to encourage tolerance and
inclusive development through the laws we make, and particularly through the tools of oversight of the executive to ensure that our respective countries are set on the path of peace, security, and sustainability. We have to commit ourselves to holding governments of our countries to contain corruption, eliminate waste, ignorance, and greed. This is the smooth way to building fair, just, and prosperous societies. Ghana Adishmama ene awuti yei eye mrasebedwamu chiamehene edemati asmai konko Ghana eye ora right eye honorable Alban Kingsford Babin jumedie no eye interparliamentary union de toso makomako oha aduanan nsia 146 ena chesoko kasa wase ewo eye Manama ewo Berin ana Adishmama wotimu enso enchirimu eno Abusia ya tuwa ensam ne so ne mom ye gusu gina futu sama wodro mpanifo adi tufo na asame ne ukasai aye woni monyamfo Alan kwadwo chamaten kane wosoafo a na wo hwe anyumanyuma ani padie so ne wagye atowo wase wo kwakwa pretu franka ama New Patriotic Party NPP amayoko no dachi bia watimi agina se mampani ama yato ne so aba abato anu kwama ne kura watimi abedi mampani wo mai so atoto aniama ye enti aprabo a wodro bode ahyehyehye so nkronkro a wodro no watimi akoso ne ahempopro pa wo enso atimi ahia atwetwe enkomo na wadinani akire mu wa enkran pumpuni mantemo anam so ama ye wo ni wo hini kwakurokwo wo hini popro pa wo ni taiko tru a wotoso mienu wanena kwa akwatena se atwetwe nkomo ni tirimu po nyina wadi atinanim ekwan adachi bia opeso ode wo man Ghana afaso nyina no wani monyamfo Alan kwadwo chamaten wakwa kohwe ni nyina eguwo na wakasa iwie ye peneni ahemfo a wamatwa ni wachi a wo munyina akire wo monsa esre twedi amponhyira ema no sane ebeya nani so ade hunu ne botaye enu so betimi abamuo enu achi ana wo mo hweye atunifo na efutuo ni mo ana eye ni tekotru a wotoso mienu wo hene popropo a wono ewo enkran pupuni mantem gamanche wo tunifo na wo kire mu se eni akwasu wo mahu bideo ebre bia adu na abato ebebensen ya na ne wo mo ewo mu begina me to omuso aba no wo mo na ye ntientia wo maso ye wei kwa na wei ba abena kwa na ayawo ba ama kwa na kofi ba wase adidi musa wamba bra wo mo ho ase enso yenya kwatu aba ni wie senkim na kwa o mafa na atese nkronkro awodo ni emu ahemfo de yato wo mejeje mu wase wei akoso wo nkran pumpuni mantema ama koyese enkran kro no wo mo dio mu kro enso kro ni timi entu mpo ase ne wo mo peno no kro ni timi kwa nkan se ne wo mo epeno no enti wo tu oye wo ni monyamfo Alan kwadwo chamaten afo ese wo bese ne pase se dachi bia no twedi ampontie wo musufre na nani so ade hunu bem wo tu franka ema NPP amayoko na so otimi abeye mampani a wo hwe se ni tirimu pa ene ne hyehye ya wode begu aponsu nyina ne eye ne ebeboa ama oman Ghana atimi atumpon eye ne ebeboa ama oman yi empumtu osisi atimi abamu yenya fa pimpa bi agina so na amamuo so atimi akwankan wase amamuo ne akwankan ne eden a yesi kasam enso bekwankan to obesra ne pa eso oba no ye bibia wo hwe se ade kura wo ye no ebobo wo man Ghana ni mu ade hye nyina wo bia enso benya ho emfaso enu achi so wa sanso asra ne pa esa ade hye ne timamufo wo mo ankran bumpuni mantemo enso so wa nafa ebre bia so ne wo mabo mo na ase wo mo kwaso sante de wo kokromotie kwato aba ne bom sen wie kim asenkran bumpuni mantem ne kura ye nimwom na ye twa wo maja so kenkran bumpuni mantem yi ewona na bebre atie wo mo ne wo mo nyina na wo ho enso ye ne wo matui wo mani ase wo mo humpo ase ne ma bi ekoso wo nkran bumpuni mantem enti wo se wo besre pa se de wo aba wo mo na ase se ne ni so ade hunu ebe ma wo hwe se bra ni bra ne nan be ye ntientia e wo nkran bumpuni mantem na empumtu a wodo a wo mo epe no wo mo sanso so atimi aka se ne be ya ebeboa ma oman ne atumpo na enus na wo se gira ye de afutuo ema oman Ghana ni emu penifo nyina se wo besre ase ye nyina ye nka ye humbomo na ye mpre wo man ne empumtuo. Whoever will win the bid must learn just two things: that you have to have a social contract with the Gadangbe people. Don't take us for granted. Build a social contract with the Gadangbe people and you will see the light. I know about Kenya. What we want to tell you today that I believe that in your manifesto, promote a national development agenda for the whole of the country so that we will see that would not be shortchanged. Ani
aye gamancha enkran pupuni mantemu ohene popropo wowo ni te kotru awotosu mienu na Ghana dishmama yadiani echiremu ewo eye amanyosam ensuso emu na ankane oswafo na wohwe enuane ni kuaye dwumadie ne ntotoye eso amekire former minister for food and agriculture empepen yi de ogusu a nani abre esre to ahene yesi ahene a wanam ewo new patriotic party amanyoko ni se mama na kwanya na ontu frank amfamo am afempino ene aduonu enano mprema panyina kunya no emfa emma wonemo na eno eye doctor ousu afriye akoto opanyini di nsem bebre ena de atudwa ene na watwi mu de waboaboa no pa so ne Ghana fo bedi nkomo enti ene kasafidi awodo so ene kasamfonyina awodo so ene de obo kata awodo mu abefo ntentans wa bia befa bia no ene doctor ousu afriye akoto wagiso nyina afa agese anya de keto ani nyina ne ya de sede a wode eto eye MPP atu ahene esi ahene fo no enso animo na wade atodwa ekiremu ese adie bia ne nwanwa pa ewo new patriotic party MPP amanyoko ni mu titru ne mpanyufo mu de amanyoko ne animo osu se enoma bi hyeda enkoye mfama amanyoko no ani ebusa ne se adie ntine wo kasa sanse aban yi awoteso ya MPP aban oguso wo bu o man toto nuoma adie bia mpa na aka wo sokura na aka amamuo no ho awudi wadanse se amamuo no ekoye entidie pa na MPP amanyoko na ye ntia hu ni se no man konkan ana osi sebsebe mpadu asasanka MPP ye wemuni a akanya ne se o matena wono ma ani afi mampanyini di bia no emfa maye no wose no aya ade bia ye kyenkyena atwan a chese metemu ase ekoso na wose odwene nwa wonte ase ase akwakoba ne sa esan se opposition party omo ho ode pa ewo eye amamu ewo Ghana hanum a eno eye National Democratic Congress adisi amanyoko no wose sem no ekasai eyire so pa so chese de ya achekra no we bebe se June de na choso mahunu babia susade bode hono so befa de ama wone mo esan se nkodu wonom no matoaba ayi de obetu frank ade ama ma fimpino ane aduonu nan na so so ubisa MPP fo mpanyufo se MPP fo da be ne ekoto obade ayi kandini ade ama ayamanyoko na mpanyufo na ba mo nsem eno so efiri hene waso adwene ho awonte ase tie no nti wohunu se bi pa se da nkoye ewa amanyoko ni mu esan se senkanti ase ayi adwuma wasika wei ekonyasie yedika akode yedikan de toso mienu de toso miensa yentimi enkyekere pono etono de ose ade kro biara ehyemu a ama MPP amanyoko ni mpanyufo ntimi ma bonten fada potia yebebiem ato ama ato anye esi anye fo akwakere o madwene ne ayiyi ayade se no mbegina ayamla hye bedafie no wonbe pre akunya ne de ama yen wo mpeso mpeso ahodo so na afenso ono mo mbepre mampanyi dibia no so ya che omu so tunto no wose eno sada no wogusu a wo atwen yemu a wo atwen no ano de ohunu se ache papa a wodwene ho a wono onte ase. When I talk about problems with the party, it's exactly that. Why? The NDC, they started their internal elections well after we'd finished ours in July 2022. They've come, they've done everything. Now it's 14th November, May to pick for constituencies and so on. And we still haven't been able to fix date. I mean, I'm not a member of the council, which is the ultimate body which makes these decisions. But obviously, it's a decision. Everybody knows. If you ask me when our election, I would say I don't know. Why? Because the party hasn't fixed it. So we're all waiting for the party to come up. And that is a symptom of the things that I've talked about this party. That's a very simple decision of fixing a date to elect a flag bearer becomes an issue. Whatever I want, we are now in the middle of March. So the issue has resolved itself. You cannot say that you are going to have, what is that? People talk about early elections, late elections. March, we are in the middle of March. When is early election? I want a decision. And then based on that, I will organize my campaign for that election. Ghana adishimama wei eye oswafo ankane na wose eye nnuane ni kuaye dwumade ntotoye eso na nado danko akufado amamuo enso emuo na pempen de unani abre opeso to frank adema new patriotic party osukokoko amanyoko no opeso otena oso na chi na oso de ne nanti kekem no de ko aya bankazie mu jibiri house na okodi mampanyini na eno ya doctor Owusu Afriye akoto wa manaso wono ma wode ne nkasa ye no ebi epi so a wo kire mu se mpempem na okasa yi Ghana eyade se ye gina IMF fo wono mabobo no den se international monetary fund fo hu ya mobo a wo se Ghana na ejijai etete pro esai a chese be ha dwere pa na wo kire mu se aye Ghana fo
ye ya address ye de ni eba beto gold for oil policy a MPP aban yi ede abayi eso ne ase oh aban the gold for oil policy aba enti we ye de agudie nyina ne beko ne aso akwakwaje franco na no atimi aboa sanse nyina ye nim se oman konko gana mu ya se no ma boa beko soro ehunhare mu a ana se beko soro pa ne nyina no ye ne gyina franco no so esanse franco no bo no se yatumu pe asenkafo betum asenkafo tumu pe dwadifo mo beko ekwan so akofa no mana ba omusu betum omusu tumu pe na ye so ye kwakoto wase no ya na ye bre enti o kire mu se sa na aba na dwen ye ne se o ene ye di gold no kwane kwaje franco no do na abade a ebebo ma no mamu enso ahenhan awura doctor ousu afriye akoto se o ka kire Ghana fo nyina se gold for oil policy no emwa o manyi se yakoso ade ani eto so a ene ye nya krado ese IMF fo ye beko no mo da ye beko no mo da akosere wo no mo so mu hu ye mobo esan se gold for oil policy no emwa ye ne emfo man no enkoduru bo asase na ye ka eno ho so asem no na o kire mu se o gidi ese na nado dan kwa akufu ado o ka ne se no obeka se eh doctor afriye akoto o so wa firi ase ebese wo so twe eye na nado dan kwa akufu ado amamuo na ase ana wose da bi onu de ogidi ese na nado dan kwa akufu ado ene oba ye obo no modern pa be ma be ye bi wa me ni nyina na afamu die ena papa na ye no na de odi egu akwa so nyina so eye ne papa ogidi ese ene ne ye hu so mfaso a wochena bi ye betime ehu so emfaso na mom gold for oil policy no no de wo ho hawa wono so eche na adwene enso ede afa eye ehu. I'm saying that they have really, if you look at the yields, there's been a steady increase in yields in these areas, which is precisely what we wanted it to be. The productivity will increase and then the sector will be more. It means that the performance has been better than before, but that it could have been, because these figures I'm talking about, 3-4 metric tons per hectare from 1 and 2 and 3 and 4, we could go to 10. When I say priority, it means that it's not what you will get from the allocation, but what we require to make the impact. The priority should be given to agriculture to the extent that if we needed 2 billion, it's not going to be 900, but it's going to be 1 point something close, so that you can actually go ahead and implement. If we rely on gold and oil and all those things, we will forever go back to the IMF. We'll continue to borrow. We've been digging gold in Obuasi for how long? Over 100 years. Where has that gotten us? We are the second biggest gold producer. Where has that gotten us? It's just gotten us into the hands of the IMF. Oil was going to take us out of our many problems. What has it done? Oil production, even recently, has been going down. Wey eye ankane wasoafa no hwekua ye ene eye nuane dwumadie ne ntoto ye eso pepen wa pre se atwa ni ese ahene e 1 pp amanyoko no na konya no nkro mo franka no fama wo no mo na afimpino ne aduonu enan won hwe no prema panyine akonya doctor usu afriye akoto enti asema woken wose oboase afri ase se ye to good enye ne emfie wo ha efie pale wo ha ebeboa yanka boa yen eno wose wo kowia safa na nyina so ye second highest gold producers so said dey nti ni nyina china amwa yen ene akakra na yase apone de agu oni yese de kwaje oyo yese de kwaje fango wose amfa fango isi aye tu bi wo man mu o yese anso otema oyo refinery ewo ho sa ewo ho aka ni aka ewo ho aka de se be dane nu omani edan isi wa akwese eyi sabi otontro wa bomu akwen na eye dede hwini so about discovery we eyi ananya onu doctor Afri Akutu eyi na mete se wo kan dofo dofo we dia menyante se wo kan ba se de onu so kekan dia e bia on so about discovery and o mama sha se campaign na NPP omu nshase omu twense empenifo adida ne beba se bia wo chena ne yekoto aba na watwi mu na ye primaries ne ye de hihye so ekoba ne sade a won be hu kwa won be fa so won be ye campaign na ene de ase ne yesi won mu ntehwe nti de omo kekan nyina no eno ne ye de eno ye ho ntete ho no campaign ho ntete ho no animu no mu jurujuri no se du de munsem ye di oti wani abreu gold emunsem ye betiche gold asebu abusia yantu asam ne so na so ne ye kasa ye fi ase tu gold sika kokko enfisha ne poli wo hantemu nie ebeboa yan ka aboa yen
fango nso a yetu bi wo man mu so ni nyina echi wo man Ghana yehu ano ani asori ye twa ye ho kanko merry go round ya kwa ye kwa ani abegina bebi egina ye twa ye ho ani abesi bebi ayesi a ye nkwa ye nim ye nkwa ye ji bebi ayegina ana chese ye gina ana imu adihia so ade achi ade sa ye twa ajadro tini so tempempen kwa aban mebwa ye yo ni ebi suku ho na ebi su ayaresabia na ebi su vaccines na ebi su aloro kwan niam ne de do so pa ne wo man ye paniama pa eka hu bie ama managing director our Dabok Oil Storage and Transportation anwo ayebosta no yera Edwin Alfred Provencal wadi ababa tudwa wo kire mu se wo man yi wo ha ni ateti aye namu yesika sama atoba ha de achi ade senia na ne dollar yi se wadi yesika sam ni twitwi ne nase wadi ne chi aka foma ma chesesi di no entimi nyina ne naso biema wose wono ehun subo ni nyina wadi boye ya Ghana fo wose yesu ni ye ban ni ye ni ye bia ye da na di no ni nyina ka hu bio ni tina sikasam ene ye hwehwe ne kire kwan kura ye hu no ene tina sidi ni wada fom se mfemfra mo gina ne naso kura ye nyie na ne ate wakase wadi subo na ebo Ghana fo ya kasa yesu ni ye ban no an wo chem sa wo ba man mu a adwadifo do so pa adwadifo man ne mema wo mu do so chese wo bia edidwa enso se bra no sna ne wo mu kokra ne ma aba beton wo bia kwa wasa na me de me $1 ana me de me $1 nti wo mu kokopie mu awo man sika kwa bia ba tampeni Bank of Ghana so ye ne wo mu kwa wo sika no wo mu kwa kwasesa no wo mu kwasesa na enye sefa nye sidi na no wo mu de kwa na wo mu de akwaje $1 wo de kwa ye de waseme kwa kra ne ma enu ka hu bia kwense ne ye ni agye $1 no ho enti akoba ne side ya $1 na ho din be gina so na ye nkasa ye sidi na akofam na wa kire se na ne ye tan ne wadwe hu kra wanti ase abro na adwene ne ti ase no se wase fiti se COVID-19 yi ba ye ebe hu tan wi ase afa na nyina so nkakra enhihye ya wodro penifo di gu apon so ene COVID-19 na ano ebrase no wase enu achi no ene enwuma ahodro na akoso wo man mu pa enwuma ne susu kwaso nyina ne emu adwadifo wo bia asori e wode nani kire mu Bank of Ghana wa koya de wase me koje $1 na me de akra niema ne nyina aka hu bie wase COVID-19 bra mu krampo PPE saye kototo aye ani hundro vaccines awodro ba wo man mu nyina ya antisa sika ne ebo bi sidida ani empenifo begina ani ya di ayasika $4 million ya de kwakra PPEs ya de kwakra vaccines aba wasisa bre ni nyina ke sidi na ke wo ho kwan ase etimi mani gina ne naso tisa enso sabre ni mukura ani ya ma ya dwen ani etimu po ye ni so ade hunu nyina ekokosi $1 ne so etisa COVID-19 brem ni COVID-19 echi nyina no ya dwumadi awodro ekoso e wo man mu nyina na ya de $1 ani edi sa dwuma no wase na ene na ka hu bie ama empofrim ye $1 no ahode akosoro na sidi ye hu ni bie minti no se ye po bi de so bo na bo no e we sikasam ho a Dr. Edwin Alfred say yemfa so bo no emo yenya Ghana for ye hu intelligence ya ne se COVID ebra se a economics ni bie no won se omo nanka omo krakra nyoma de bagana nyina omo sikaro na okrom omo so a eduro ene ye krakra nyoma nyi bebre omo nyana no sika sho omo China so na economy na close ena economy start say ab the economy start say ab no obia pese all of a sudden they go back to their normal business operations dollar no so na esa because na dollar no ye to eduro the economy was not moving dollar na ye saving bebre wo ho no na ye di to eduro ye di so nyoma bebre to dollar na nka ye wo bebre no na dollar na esa COVID started sa eba from ye pese ye come back to your businesses into ye nyina ye se ye pe dollar na wo pese o kra nyoma de na wo de kra ye nyina start rush call Bank of Ghana say o ma ye dollar ma dollar no so na so ati na so ye nyina ye pe dollar na dollar na endorse one dollar bo no be ko hin all of a sudden dollar rate no shut up enti no $1 no ekofom enyense ekofom se na ho odin o ehun to apenti ade bia so ho to api wo man mu ana nim se kia ne ke ne bo bekosoro sisa pepepe na $1 ne koye nei ama $1 no wo gina entintin sidi ne kranto no na anu achi an wadi tudwa wo kire mu se aban o abanwam ne ma pani na nado ane na bedi kire Dr. Muhammadu Baumia amo akika niema boma poma ya Bank of Ghana enso so ya omomwa
enya no kwa wa stakeholders ahodo adwa mu ehye mu bie sene kebe ya gold for oil ye sika kokoyi a ye de akwakoto fango ye de kwakwaje fango no akasa dwumadie ne susu betimi akọ enkan wa sene nam so ema sanhye nya penifo de to dwa ene sa dollar na sa dollar na 1 tap wo mai ekoba ne sa so de a ne boa anabekosoro Ementi omanpain mekai o meeting bi na omanpain atuna dwenjen any Bank of Ghana for ne nkrofo bebre say na say dollar no f na obia per dollar a price cry e kosoro a ya be dien ene ya manage sa inflation ama prices asan ba form ene ahwe mu hu say adia be na say ya de yensa kana e affect economy ni nyina ene hu say e oil every year Ghana is still pay $4.8 billion the cra oil. Enti ya dream one ya say na $4.8 billion no and also ya be hwehwe enti ya say enti dem biom na ebetu di ato oil no ehia say ya hwehwe dollar e de to oil. Enti ya ko one hu say dey be you gold. Ya ko hwehwe mu ani ehu say ye wo gold enti ye gold no ye betimi di akobata trade fan chini beji meko fantos beji ngo fama keni beji banche e betimi aboa pa mo mayetimi akonkan ya nunti ana gold for oil policy ni penifo adie go aponso a wamuguso a wamutu ho anamo abusiani aya managing director Awadabok Oil Storage and Transportation anwo Yera Edwin Alfred Provincial na abusuafo ma yantoa anwumre no si Ahenkan Kasiebo no eso ye baba hye eye akwan ene akwantempo dwumade ntotoya eso na afia hyenkafo wonmo entem ensem sade sibi etwaguo na wo eye obubu obosome no ewo afempeno ne adwono abakomo meche November 2021 mo ena ebeto dwa ekyeremu se ahyom na hye akwan ne akwantempo dwumade eso ene nkata aba monten so a wonmo ekyere se ewose ya hye na afi no eye roto no yetimi ayi soso edi fifiri akwan wodo so na enkyeremu a omde ta so ebi na ekyeremu se ayade se ema ehyan awodo ne board peso edodo ema eye go slow ezo timi kyeche ewo kwan awodo so anasa traffic timi chidodo enti sade a adeti ne yanyimfiri o ma kwan awodo no so no emu enna wonom wabran kratai efri asyo mo na hwe eye akwan ne akwantepo dwumadie so beto montene eso ene Ghana fo bi no mo ebo anwoso atotoro ni ani kuku dan form ka biye ye omunya achoma no bia so atia mu se adenti na aban eyesa aban anya de ebi se eye kwan papa betumi afaso aboa obia che na adwen sade osumi efa ehunu sade asam no se bi enso etie ebi kura so kire mu se esansa ne pese ye gigi 11 na sa aban pese gigi 11 nti ana ode san hye no enso ede baye ni nyina mu no aban no ahwe ye edi 11 no enso ede baye wadi bawie ya no yenka bi hyem ye te wono ma watwemu a yankote a asyo mu na risk asem toto ya eso ayen manyafo kinofori atane na pamfo wonom komna se bedwa fie so mu do man akoma bosika no kwakoto dwa no ma kyekirem babi oman no SB ekose de sika dwumadi aban ni di edi a omse akopigya de baso aban no ehwe ni mu se obetimi so sade roto no asaba biem ane Ghana fo binim sa ba bonte be kyero madwene pa sanse na nyem na muka kyerɛ sɛ roto ma yɛ firi wosan sɛ mu di 11 bai ana sisia mu sa sɛ pɛsɛ mu di sade roto ne ba ɛdeɛ na mpɛsɛ mu di bɛyɛ eti Ghana fo bi ne mu san so dwendwene ho a ebi mu so kyerɛm so ɛyɛ esan sɛ 11 ne agege yɛ ne aboaboa no sika aban so so obetimi anya no ne nsantimi enka eti asade roto ne ɛba pɛ ɛbɛboa me yɛtimi nya kakra ho na no so yɛsatimi di aso asene san sɛ Ghana ba bi agina no enkoye kura aja obi a kyerɛ na adwen sade no so opɛsɛ ne bosi bi adwo na ayade se nne ene nkrata bi eyi ne ti a sankrata fi asom na risk asem to training ne jubadie ntoto asom Ministry of Finance epie montere aso ana wonum ekire mu se roto no esan so nam kwaso a eba omode eba na tiai emu nsem nie omo sade omo kan ye ewa fimpino ene aduonu amiensa eye oman no akomabo sika no jubadie ntoto aso no dear friend said 2023 budget statement and economic policy of government no omukan ewo eye katafa etoso eye 462 no ase roto no omusanso ede ebabiem omucheso man kan sa kekanya ho omusanso di tudwa ekyeremu se ombeye nsa kyeraye
ewo eye atwiade ana se sika ye twa ewo roto no enso eho a wo chese no so ewo section 6 wo wato aso biam e kire mu se wo section 6 no ewo eye act ni mu a 1080 na wo chese ho so amuka kire eye osoafo a wano ana hwe eye akwan ne akwantepɔ dwumadie so se wonya nhyehyeye na wonhwe se de be ya eye municipal assemblies no ahodo ni nyina no omu nyina be hwe municipal district assemblies ni nyina no omu nyina be hwe na afi so no eye atwiade a yetwia ewo eye to no so no ometimi nso edibi akeka ho wa bere mu egina eye legislative instrument no eso o chese na ye hia sempa ntiwe no wonu kan no o hyew so na asoyam risk assembly twa so e kire mu se omu nso aguso ya mafam de no mati agu akwa mu pa wa bra mo ene eye roads and highways ministry no enyina timadi kita ho ahu sampa e was je ya ye hwe eboa ema ye digige eye roto no omutimi eye mu sakyerema ne timi esan so boa ma nnomatimi ekoye nkan sade omo kan ye ewo eye budget di mo no ebla so se omo hwe no omudidi dwuma omo nam sa ye so ka kyere Ghana fo se no nti sade omo sibi ka se wo se ye to eye atwade ye twia ewo roto no ho no nti no asyom eskasem to so na tenase ane eye asyom na hwe akwane akwantepɔ dwumadie so asi hu nkonya asese ahunu dodo omde ka ho a ebetumi enso aboa eto mabu hu konta o mahyehyɛ o makyekye ne se nkwabodo no obia ne ne de ka kɛse ka nketwa ka dantamu obia ne de o mahyehyɛ ne sade tie ne fata pepepe na enkrata no eba ye no sade o mahyehyɛ no no enie tiemu biai wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ motorbike no wɔse ɛnɛ sɛ wohwɛ ɛtoa na ɛda so a na no ɛyɛ 0.10 pesos na yɛ sɛ mfa sɛ 10 pesos no no 0.10 na yɛ 0.10 no ɛyɛ 10 pesos ɛno na wɔnom atua motorbikes no wɔse ɛnɛ yi wɔnom atom ɔmo de kɔ 50 pesos ɛyɛ 0.5 ɛwɔ nkrataa ne so na owie yɛ na wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ka ahodoɔ no so tiai sɛ when one tranche nim sɛ yɛ taxi o sɛ yɛ di o se car ana wɔtwerɛ hyɛ nkrataa ne so wɔse ano so na yɛ 50 pesos sisi ɔmo de kɔ 1 Ghana cedis 1 Ghana cedi for your pocket yo ɛno akyi wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ pickups no 4x4 vehicles no ɛno so na yɛ 1 cedi ana na ɔmo gye ɛnɛ yi ɔmo pɛ so ɔmo gye ɛyɛ 1 cedi 50 pesos ofiri wɔnom no kyerɛ mu sɛ ɛyɛ light buses no ɛno so na yɛ 1 cedi ɛna ɔmo gye ɛno so ɔmo hwɛ no mu sɛ ɔmo pigam de akɔ 1 cedi 50 pesos wa bra ɔmo san so ɛde roto yi ba biem no wɔse ɛno akyi ɛyɛ mami wagon no wɔse ɛno so na yɛ 1 cedi ɛno so yɛ pigam de akɔ 1 cedi 50 pesos heavy buses no wɔse na yɛ 1 cedi 50 pesos ɛnɛ yɛ de kɔ 2 Ghana cedis light goods trucks 2 axes no wɔse ɛno so na yɛ 1 cedi 50 pesos wɔpigam wɔhwɛ anim so ɔde bɛkɔ 2 cedis medium goods trucks 3 axes wɔse ɛno na yɛ 2 cedis ɛna ɔhwɛ anim so ɔbɛpigam ɛde akɔ 3 Ghana cedis heavy goods trucks 4 axes wɔse ɛno na yɛ 2 Ghana cedis ɛno so ɔhwɛ anim so ɔde bɛkɔ 3 Ghana cedis wɔse afei heavy goods trucks ɛno so ɛyɛ 5 anaasɛ deɛ ɛboro ɛyɛ 5 no ana deɛ ɛboro enum ɛno ɛyɛ axes no ɛno na yɛ 2 cedi 50 pesos wɔkɔ 3 cedi 50 pesos kafra mpo a ɛnso so ɛntra mesɛi ma tra deɛ bebree sei wɔnwie yɛ atra me ne nyinaa ati saa wɔnwie yɛ wɔse agriculture tractor no ɛno so ɛyɛ 50 pesos empempen anaasɛ first no deɛ no ɔmo gye no ansa na ɔmo betwa mu no nanso sisia no ɔmo de ɛkɔ ɛyɛ 1 Ghana cedis agriculture tractor ɛno so with ɛyɛ trailer no wɔse ɛno so ɛyɛ 50 pesos ɛno so ɛkɔ 1 cedis enti Ghana de shimama wei ayɛ nhyehyɛeɛ a asoɔm eskasɛm totoyɛ ɛsoɔ ɛne asoɔm na hwɛ akwan ne akwantempɔ dwumadie ɛsoɔ Ministry of Finance and Ministry of Roads and Highways for ɔmo si nkonya ɔmo si roto no ɔmo san so de ba na ɔmo de ɛba no
omu pese se de na first ne ye no ehyen bia no omu epijam ti pija omu epijam no ena maso media to dwama ono ti mabɔ ebodada no ena mabɔ bo fofra omu pese omu gye no me ka na ebro fofo pese omu gye because potokasem no se propose na chese we no omu e de atokwa mu ati obi abetima be che na dwen de afa ho afia kire no omu hwe so omu de stamp betim so se panyaya omu de etim so enti sa na TNT ka bia wisu bia no omabu ho konta okwa Ahenkan 93.3 FM Facebook also a ya posti ho ebia na biafo ni so okwa eno so ya chechirim kama enso ho na owie ni sa bepepe obu konta ni wie ye no na said de wunim dada no osoafo no na hweska sam to ya so no manyafo kenofori ata wode ne nsa hye ase na osan ye kama wa ha owie no chem se aya osoafo nso na hwe eye akwane akwantepoduma die so no manyamfa mu akwata nso ono nso wa ate ase de nsa san kama omu wie ye no mo ade copy no akoma eye deputy ministers Ministry of Finance chief director Ministry of Finance coordinating director Ministry of Finance Ghana Highway Authority chief executive officer wajene de director legal Ministry of Finance wajene de omo ka hu ni nyina wo so mde koma wo mo director RPD Ministry of Finance wa no so wo so agene de kama eno so wode won sam nyina no ede aba na wonum de nkata ne yiri tise no aba se no wa ni tua Ghana asam ne ba pe yase waduane ne ye wasam de ba pe obi abeto aguso aka bisa de tie na efata and sam no kasam na se baduane o jam de ma de so mo wasa east abato mpesua so watoye mantamu onu kro ya deputy ranking member ewo abasum ko ayapa mo so mo hwa akwan ne akwantepodumedie ani akwantuo hye nyina esom na se badwafie to deputy ranking member on roads and transport committee wonu manyamfo Isaac Ajay Mensa wono so de atodwa ne wo kire mu se aban de dikan jiutu wo ho wabone nsem de ama aban pa danado dankwa akufado for you pa kinoforiata udienie pa mo akwata jodi ya wankona ano mbisa ne sade na obo nsem Ghana fo brebe uhunu ye Ahenkan fo tiem esa ye de tuo bi kura toto frango no so a ama omo kura moto frango na ebo wono muka eno kura nso ati kura frango no bo na nkasa ekosoro ene adeade spare parts ho eyeden ni nyina no Ahenkan fo su ho ena musa de roto yi esa ba biem na eno no a wo bo nsem ade ama abayi na besa wo kire sei ena eye orura eye Isaac Ajay Mensa e kire mu sei Ghana fo nyantoboase asamba mu nyantoboase no mo kire o se roto na aban sade ba no eno dia yade ba ko a wogide se eye pa ebebo ama aban atimi anya sika atimi dia ye akwan ahodo atete apro aseye no asam ye so atimi anya awisu na atimi ama akwan abadie so ayem tem so na aboa ama eneka akwanhia ahodo a esisie ani ade nyina no eto esu atimi atwa enu nti na obo ne sem aban no wase aban na yade no no die fitibra aban ne ye na adwe se roto no wo ye afiri honom no wone aban adwene anye peda biara eda no odwene ho awonte ase wada no so da oye pe no obopiti pe no obusa aba sema nanado ane wayi roto afiri wei enti ne nanado sade aba wase ya sempa ya asem dede wase nyina wase ya gitum na mmom oso won sembisa bebre ewo ho beso obusa aban se ba wadi ebe sanse mre bi adia ma ne yi firi honom no wase wonom mo gigi sika no omogigi omomfa ma aban no ebi di gu omubotom efa ba bia ni kwasa efa enti yisi a wadi ebe obetimi de nsa to ne boso na wa so akoframa mo so a kire Ghana fo se me shamubo sa sika we se be gigi de yebetimi de ayem akwan de amamu dwumadie be wose adi bia no yebetimi de adi ana wose no na we ye nsambusa wose Ghana fo efiri ase ne ebusa aban no ento no de wasere pa sa aban ne wese sa sika we de oba be gigi no mo mema eye esum kusu emekata so wo ma esen ento so na Ghana fo nyina ehunu mu bi bia odi sika ni be fa bia dwumadie be odi be di bia no o ma Ghana fo ani ensam se de
ɛbɛyɛ gidi a Ghanafoɔ ɛwɔ aban mu no ɛbɛtumi agyina pintin sɛ ɛnte saa deɛ a na ne otiri sɛ ɛbɛha adwiri bebree na otemu sɛ ma aban ɛnsan so ɛnyɛ no kokoti sɛ tentenaakye mia na me yifiri hɔ me saa de ba sɛ de mmerɛ bi yifiri hɔ nom na ɛmrahye bedwafoɔ kwa no ɔmo ni mu hwee ɔmo te ya sɛ nkrata di ahim no wɔse sɛ ɔpɛ so ɔsa de ba no ɔmfa mama kwan ne so na ɔmfa ɛmra ogiri sɛ no mmom ɛbɛboa Abanangata na naturally no obu mra so me kem because you let no me peto odi o onkata you so say the told ba dia me again mensa dia me jitu se to no e ade papa ko you asensa na nyina jitu problem na ho no say ni panankata o tu to be dia to buti ade wo no na ho nye kwana sai so ye nyina ya jatu so mo de ba dia o mo famra akwa papa so mo famra na jitu Ghana for say we are the papa no mo tua to imagine say e kwan na mo so do ko tua to na say kwan ya papa you no complain most important things that we kaswa told me to here. I don't know on the trafficking of bread and son of what the toll zoo. That's a problem. So the issue is that young China going now a new one on the second of an intro. Now you can talk about no make a commitment. Say, yeah, just to say Tony, but no, you didn't can. 150, you know, 150%. A years back, it is not the same. I did so I think that I want to call 3 cities or whatever it is or 2 cities. I'm not putting the answer. What is Gano? Put the beggar and the also there. Eti Ghanafoɔ deɛ ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ɛtuotwa na ɛyɛ ɔmɔden na mmom si etua yɛ hu so mfasoɔ ɛno ne Ghanafoɔ nyinaa dadwene ɛno ɔma tete ne ɔma bɔɔbɔɔ mu edie eti ɛyɛ mmerɛhyɛbadwane de made hyɛ ɔmɔ Wasa East ɛno ɛwɔ ɛyɛ atɔyɛ mantamu wɔ deputy ranking member ɛwɔ ɛyɛ abedwekuo mo hwɛ akwan ne akɔna bɛdwe dwumadie ne ntɔtoɛ ɛsoɔ Roads and Transport Committee Onimonyamfo Isaac Ajay Mensa ne nkase no amananso wa wɔpem so ɛkɔ nanim ɔde nkase ne bebre ɛka wo no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɔno deɛ sɛ obisa ne sɛ owura Ajay Mensa wa nkasa ugidie wɔ aban yi mu so ɔde roto no bɛyɛ de papa de ama Ghana hanom no wa wohwɛ mu a ɛyɛ sɛi ejina pintin a ugidie sɛ aban de bɛyɛ ana wɔso no de obi obɛbusa ne saa bia no ɔbɛka kyɛ nipa kro no prenye premfa sɛ ne gidie ehihim ehyekisheki ɛyɛ tiase awuo wɔngye aban ni baako ka preba posei ɛsɛ saa roto ya wɔn sɛ ba begigi obɛtim de ayɛ papa ɛde ama ɔman kɔkɔ Ghana wɔse no de oni arehyɛmu wom na mmom ogidie so oguso a wɔka no aban nani bɛba ne ho so Canada, young fan, yes, anything different. No, the best can be a quine. And if that's one more, yeah. Can you no agree? But of this can not told about nothing. Your fancy corner. That is what the problem will be. You can't trust a bino. You don't trust a mind this time or the best is final. But that one party. But young committee of say, you get to young fancy, never mind. Let's you can have no I can figure out. I can imagine say, I say 78 million. Who was 78 million? That was my children in pay. Maybe you just can hear over 100 million, we can do 200 million. I even told you. Ghana adishimama na ne kura mu no ana aye onimonyamfo Isaac Ajay Mensa edi tudwa ekyere mu ese ade baako a eye ne de kase baako enso so ene se na ban no ekyere mu se de man yi roto no difiro no mu nyina ne se yanam fo mo egege no mo gege pe omo fa sika no enko ba bia wase omo edekọ enti sisi a osapese ode ebabie mu no do pese oye ne se obese onam abafu fidie no nyansa poni mu no ode gigi eye roto no wase na ya ade ba ko na ni agye ho pa eye electronic toll booth no wase no de ade a eye etu eduru wono mo pe machine no come on no wate na nkọ ba bi anya afina akwabra ne bete pipa de ama no agye sika ne no de awura no kotokuam wase no ya asem de ba ko na emom osesra aban ne se roto na ode ba no hwe na wanfa ehombo ho a eye ogye chemu no pepepe emfa ma 100% ne de ochem se dabi ma ba no enye ne sa wose akoba ne se be ha dwiri bebre ogye chemu wo ha de wose no de ebe matemamfo na bresa se si adwuma krampo ni wo enti obi fira ase se ja wode ye ehyan be ya be adwuma no anya akra gunu botom na ba bi obefa bia no ye be gine roto ni bi na ye be gine soso na chese ye moho a wose no de ani bre ebeba tie no so osra ban so far electronic tolling system. But they introduce no, and also here pa. You buy them from the gym. They introduce ye tolling. What's the now? You tolling 100%. Also, been here my. I'm going to get your crown. I don't want to talk to the biggest. You're more employment. And so, yeah, did you tolling? Yeah, did you see a manual? I think it's right. Tell us to say no.
It is only on trunk roads. That's a booth, only on trunk roads and then urban roads and then road. Already, I selected roads that are. If you know, the toll is already on selected roads. Abusiafo apanyini a wotene nkan okopiem ewo atoye mantam a wosi adehye no mo wasa east abato empesua so anamo ewo mrasebedwafie okro na nso no okwa bedwaku mo na hwe akwan ne akone abadwumadie ne ntotoye eso a wono enso so ranking member ewo basumkoi eso ni manyafo Isaac Ajay Mensa. Abusia yanyina ne nsemi so na yento kranu ti use kwapomode wonsensem ebekwa nkanti ana Chubli Hospital sa wabama ne efa wapomode wonsensem bi osefo bra na so ye wabehwe na se wombetumi atu ase ye de atu ase wombetu ase se nten kura yade no ema ni padwane mu abiem wafa furu ni nyina ne Chubli Hospital sa bra wamo ewa antenatal care wamo ebekura nyinsa ne kosi se Nyankopon ebeso ewa sundwem enu echi no kura no wo ba na didie ni nyemu nyina no anesefo ni midwives won beto wo moboase na wo ma kyerɛkyerɛ ni nyina wamo ewa ultrasound any ECG scan ewo wo ultrasound ba ye ma menimu apemfo ni yenuane mu apemfo etu fa afuru na ne wakwa kotwa scan wo ba ba ma entafo woda ye wona ye ni nyina no a doctor fo wamo awo Chubli Hospital ebe kyerɛkyerɛ wo na ECG scan so ewo ho ema wonu mu prostrate yade ha wo mo yade bi wo wa ne de no ohia duro wo ohia pane eye kasa kyerɛ ani to Chubli Hospital ewa counseling unit a one be kasa kyerɛ ko wo wasa wo fa so da wadidie mu wo nantemu nyina no wo mo ebe kyerɛ wo ani ni pedwan na ehan entini ha wani ama wani prunso wani aye kokko ni nyina no fa ko Chubli Hospital eye clinic na doctor fo a wa ma bobe ewo ho no so enhwema wo efiada no pa bia Chubli Hospital eye nkyerɛkyerɛ ema wo no mo diabetes esiche yade ene hypertension mojamoso ha wo mo kantin wo Chubli Hospital nti enwane ho sensem de nya fe ana wo kwa akwadwen ho afei insurance card ahodo ni nyina wogye ade adwuma wode no national health insurance anasa private health insurance Chubli Hospital safa bra wa yale hwe ane wa yale sa ene ne botaye nti won beti ne te ede amawo Chubli Hospital ewa chimboda kwantempon ne so aboabo amantra bridge ne so ana wamo so ewo frɛ wamo 0244 575799 0244 575799 now a doctor for one more at that Chubli Hospital ano entwetwe enkomo na Bimpoma Plaza Hotel aya homeje bia ya de mama so wanya wohuo bi na wababe piem ewo eye ochimam ya no ma mepacho fa ne ko na onkwadodwo ne ho ayade so no ankasa de ne ko no mo be Filipa na okwa ne remfi ekwa afa so wa kam no anya de se rebe fi da biara eda sanse ehwo no okwa ya gege wo so odie na obedie eda na obeda mu no emu asiesie obekoni asiesie mu kama wotimi se bibia pe ewodan mu bia no obenya acha se ebebo ye pa se ukowura dan mu kura na bibia ni a ofre ye ne antempa so ne abane abehwe kama aduane de mensu ho sanse aduane no ye timu akonya ma obowura eye ye kitchen ho aduane apa bia na wankasa nkasa kura wakwakonoa se ompe ne sanso apese ye ne ankasa ye popo ye nsa no de mawa eno so ye be ye de ma sa pepepe ne no ka na ja ne so udi wie na se okofie na oyire aduane no enya odebie mu a menka se bi Plaza Hotel ye ne amu agya oyire da bi sanse aduane ye de be ma no ebetiri wanum tranye ye be se na wotwe na aduane pampanda so gina wanum aha e bi Plaza Hotel okwa eye wonum no aduane wonom nsa no eno no na sanso so na enei utimu se eda no hura ma e condition tuaso mpa na beda so no timi se yes empa timi wo so wo ma yade wo hu nyina puruguo wahu bi da tina meka kire no esanse wonom okwa nipa bebre akodo ma hisi o mu fie kwankro mu hunu biem sanse omunu sa omufie omukwa da debi wonom standard ne wo form kra ambambon sem ejana na mo so e wo bi Plaza Hotel sanso na eba ne nkane asem a yemfandi agro enyina moden no enkane ne jana na mo so pene sa aban gene de no kra mpo a mensuru sanse yankasa ye obi e wonom a ya ye bibia akama ntino aban gene de ne atwa de na tonye ne ekro nti dum so ni wo dum sie ni wo nana disco bi asu ni wo preso ebi ni ho eti me pacho bomaden na kwa Bimpoma Plaza Hotel na kwa djo ho kama enso ho ani de no buo kwa so wo eye achim odan
nkwantanum ewo eye the Church of Pentecost asafo no ye ne no ana di animhwe enso ewo ne mpacho odan nkwantanum wo ne no oduro no afo ani kire mu ewo MTT di kwantempon no eso na ewo na obehu the Church of Pentecost asafo no nya hu ya pe ye ne no edi animhwe ani die no obuo kwa asme pacho Easter no epempen ho mentena se wansha ebia na opɛ ye hall ni bi ye conference hall ni bi na dia ye program bi ye ntam na ne edi hu komo nya sa wansha abeba na ewa aye mase twuma menka se ye ne ene ya ye me pa 0249 855 396 0249 kafra 855 396 ana 0243 118 500 0243 118 500 eno Bempoma Plaza Hotel. You turn to your friends say B Plaza Hotel. What say is specially made for holidays makers from abroad and afar. Tikwai na kwa jojo ho kama. Abusia ya di Ahenkan Kasiebo yemhwe na wadwen kire mienu eba ye no yemfa ento so eso emawo nana ya aboachi ya domo pokwa jemai ade aba wo chem se waman da chi nyina da waman ya mamuodi achi no wase ada eye doctor usu efriye akoto abam wadi kuayo beboa ama waman na timi etumponti Ghana for yenhwe na yema no akwenya ne nsema wode eba ye no Master Planner Junior aka Kintampo BMW Baumia must win sesi ade meka na metwa wase Ghana for yenye kraduo asi abesa kwa quantity ana TV black and white na was one was aha yempebie say your color dan kaseti kwa popcorn and din so be wubie we flat screen na che say ebo ho kama wona wo kro no was sa niema ni nyina no Dr. Mahamadu Baumia the digital man one ne betimi ahwe amasani so ade hunu nyina timi abemu enti yama ne akwenya wasi NDC de lala nya de wa mo ebebiem wa fa akwenya isu na wa chia woni monyamfo ni note awo wakole krote abato empeswa so wachia ne papa na yabo asamo keke bi wose Ahenkan FM no size ya jia tuma ankasa chasa wachia eya ne mami Felicia zoki wachia ne ye posidi adodo na de frano ene ante nana wawa anamase wose wachia ne pana Kasiebo ne so de wama bia edemuku wa wo bia so etie bie antiasi kokora bana na ya edifrache modan wodi aba wasi wanu de asembisa no wo bisa o asembisa ne nsembisa nyina ne se wasi edenti potin na empenifo aban china so a tobutu oyifri wa tobutu anye adwuma biem na wason de wo susu anase wo hunu se ese tobutu no wamosa so ede aba ene digital tobutu wamosa so ede aba se no beboa ama omanetimi etumpo wo wieye ose Ahenkan news at 6 p.m. the best in the east yaje atum ewe poyamantemo messages awodre ba ye no mame emfancy na yenko Adeshimama yeko na ene enwumre yi no yen aboafo Kwame Asante na daruma eno de yeko Abefo Tentans Facebook live and afi YouTube live social media on this nyina so hu ye wo so a na ye Kwame Asante enso adaruma eno ma wo enso ehunu ye ne afi Owura Beliman so technician na ohwe ye ema ne bibia ba montene bia nso so editom kama enso ede ema wo na okenkanfo me adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa ende wanim kan mene ahofe achim police mame akia Janewa Kasiebo na si yesi achiamu pi yema mumo ne tie